Hello, me mama kwa badeba Kumasi-TV so. Enen so yeda foforo Onyankopon ede acheye. Medam ase semaje bre na mo hwe eye Kumasi-TV samre. Baby bia hwe me free bia medenchia kese pa efri eye Kumasi abonten so ede bre mo. Ene samre baby aye nam no ye fa eye Krofrom na yakofa eye Tafo ede akwa akosi eye Breman UGC junction hono. Na ene video no efa eye enioma mienu ho. Dedi kan ye nyina ye nim se ene 25th May. Na ene akwa 25th May no eye afofida ewo eye Ghana mamu. Afofida mienu ena ekoso samre ewo eye Ghana mamu. Nia edi kan eye yenuanom Nkrumah omoko akwantuo mekire akwantuo efa akom kire ho kire fasting 30 days fasting na yenuanom Nkrumah eye na Onyankopon adom ene na omode bibia aba awieye na enu nti no eho ebehia se omo ebehye ho fa na Ghana memu no eye afofida abra yenuanom Nkrumah ehye won efen. Nia etosu mienu eye Africa Union Day anase Africa Unity. Inti ebimonso beka no Africa Day. Inti ene 25th May eye Africa Day. Na abakosem edaho efa Africa Day yiho ene se eye 25th May 1963 ena eye ebibiman empenifuo ebi ekohyiai se omopese omoka eye ebibiman nyinara ebom na yebeye baako ebibiman enkanko ebibiman enkabom enti ema eye aman empenifuo yibi ekohyiai na by then eye omanpanyini na odi Ghana so mekire osagefo Dr. Nkrumah eni suade hunu ene se ebibiman nyina beka abom ababe baako eni nti no na eye osagefo Dr. Nkrumah edimu tintiman ye pa na samre no baby a yenam no yenam eye Krofrom inhia so Moro Market area mo no na samre no yenam enchi bia no yebekwa akopie eye Tafo ahembronom. Entina asema mekan eye 25th May 1963. Ebibiman penifo bebre kuhyiai. Se omutrimupo ene enisuade hunu na eda honom samre no ene se ebibiman nyina yebeka abom abaabeye baako. Na ya pray yen kanko. Sede beye bibiman betimi afa ne ntuma pa efra na eye asumdwe ene ohia ebe free eye ebibiman so asumdwe beba na ohia etimi efri ehanom ti samre no baby ene nam no eye Tafo G ana yenam no sane yekano Tafo G ba mekire Tafo Government Hospital area mo no mana yenam samre no ti yaben kakra na yakwa akopie eye Tafo ahembronum ede akosi eye Breman UGC junction mo hesenia krom esitie samre ya ene ye afofida na anso no nipa bebre na mo hwe kwan ne ho a omo ebebie wonwuma ebetena honom na mo hwe se ne ewiem no esi aye na mekire se de Ghana anase twi ye beka no ewiem nsakraye broni se weather conditions amre na ewiem ayekusu kakra na ensuo no amuna se de dane de nyina esi eka no abra na meye video na ewiem ayekusu ensuo no amuna pantino mohu se ne wiemu esia ya samre de Kumasi abonten so ensuo no amuna kakra ti samre ya ba be pie eye Tafo mile 3 eye GNTC dan ana yitwe mu no
Tafo market enso ewo ye nim kakra ti anum nyina ye Tafo ana samre ni nam ti baby bia wo hwe me free bia baby bia wo hwe Kumasi TV every bia samre mere nchia kese pa ede emaw enti ene akoye afofida ewo Ghana memo na mabomodia se me kira mo senia afofida yi esi etie empempie ne enye ne aba besensen eye ewie mu a me kira yare yi a anka ubehu senie eni oba besi akọ afa abra eneye afofide enso so ni ehu ne sa edi ehu kakra ba nipa mu ntino wu nhede hu se afofide na manfo edi enkankane ye nuanom eye mekire ye nuanom Nkrumahfo empempie no kasamre ebi ankomo komasarachi nanka omo nyina bomu fefe nanka omo komasarachi nanka ubehu odo se de omo si teke mana se omo esi enam fefe na unhu ne se biem ene unhu sa ne oma ne biem esan eye ade ya ba besensen nipa komu ewo wiase mu mekire yare enti ama ehu kakra aba ana afenso so no manpanyin hihye ya ode baaye eye social gathering eni oma ekeka ho sesa amre event organizing kra no yentwem ana se yembre no ase ewo Ghana mamu ntino wunte hunu sa ne oma ni nyina nkenne aya afofide ka obehu se bebia eboso ewo Ghana mamu enso so no unhu ne sa enti se de Ghana esitie samre Tafo ana yedru Tafo market ana yedru samre ohe senia hanom sitie ewo mu se ya afofida enso so ne bi maba aba be hyehye omo ne omo ton na enso so no ena akoya afofida se de nka ewo se ewiem ana se Ghana ana samre no Tafo esi eye no Kumasi esi ye no enye sa na yehu no samre intudru Tafo samre ya sei ena hanom sitie omo a monam kwan ho eton omo ade ensuofuo ne eye meatpie eye kokwa ya chi plantain chips omo nyina omo jejina eye kwan mu a omo ton anase omo edi omo dwa enti mesade mo kọ eye abakosem numbiema mesade mo kọ eye abakosem numbiemu dia na 1963 25th of May 1963 ena eye Africa Day anase Africa Union omo establish omo etiye enti ene akoye 25th May de na enwo behia se abibiman ukọ abibiman awoduo na mu a ukọ abibiman awoduo na mu a ade a ene so ye afofida mekire holiday ewo eye sa aman nyina yimu and today is the atmosphere samre wo ba eye Kumasi abonten so Tafo to be specific say ena hanom no esi etie mekoso no mafa akwanya we na me ya chia obi bia wo hwe Kumasi TV samre se medamase se dane den nyina no moje bre na mo hwe eye me videos a me upload mo ade bia mo kan Nkrumah sem mo comment na mo de hye me Nkrumah ewo ade na me ye no no de meka ni se Onyankopon inhyira mo nyina ene mo Nkrumah sem a eya mo de ema me mani so ye papa medamo nyina mase se dane den nyina no moje bre na mo hwe ti enche bia enedwumadie eye holiday edition a ewo Kumasi abonten so me de bre mo no eha ena me de besi by the way muhu se kwan no ho ensuo tata baabia na ebinie ena muhu ne se ensuo tata kwan no ade ensuo etoy intino ama ensuo etata eye ekwan ho muhu ne sa
na ɛwɔ sɛ yɛhyɛ ne nso ɛsɛ nsuo ɛtɔe ti mɛda mo nyinaa mase sɛ magye brɛ na mohwɛ ɛyɛ ɛnɛ dwumadie holiday edition a mede ɛbrɛ mo. Nyankopɔn nhyira mo nyinaa wonka mo ho na bibibia mo yɛ wɔ akwantuom aburokyerefo mo a mo wɔ Ghana ha nyinaa ensi mo ye mo bye.